Abusuya tight security presence from Brekum. Okodru Brekum ani ahemfie nyinaa post mpanimfoɔ ayɛ hɔ ma wɔn ɛkɔyɛ nneɛma wɔn nsɛm nnora na ɛnyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so nso wɔn ni ahemfie obiom yɛasiesie nkyɛn na no bɛtu anam wɔn mmara ɛne wɔn nyinaa di. Right, abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ obiara ma obi akɔ aba ɛde ba by Grace TV so mo gye sɛ twɛde ampo Nyankopɔn adom abusua obiara ho yɛ yɛgu so te nkonnwa so yɛ so amansan ɛde nyinaa yɛhu nsɛm wɔ ɛkɔ so na nsɛm baako a ɛfiri no ɛba yɛdi mu nkɔmmɔ yɛ Brekum yɛ wɔ the Bono region ɛhɔ nkonnwa ho nsɛnsɛm yɛ Nyankopɔn twɛde ampo adom ne na ɛho mɔbɔ nti ɛyɛ atena nkonnwa ɛne ɔman hema ne adehyɛ abusua wo nyinaa bɛpie mu ɛwɔ kɔtɔkɔ fie mama mo so na twɛde ampo Nyankopɔn adom nti anom nyinaa kɔ bɛnkrom ɛta de hyɛ brante a ɔman hema bɔ ne din akyi sɛ wo nyinaa bɛboa na wama sɛbi wagye na amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɔbɛtena akonnwa so na biribiara yɛ asodwe sɛ ɛbɛyɛ ɔhaw ne amanneɛ bia ɛmma akyire na abusua ɛberɛ a na aman hema bɔ de hyɛ branteɛ ɛyɛ Kofi Asante Korɔbea din yɛ yɛwura bisa a na anom atena nkonnwa so obi wɔ ho asɛm ka na anom nyinaa gye tum sɛ ɔmo ni asɛm bi aka na ɔmo bɛtae kyerɛ aboa ama n'ahenni ayɛ dwodwo ɔmo de ne bɛsi akonnwa so amammerɛ kwan so na afɔ ɔmo na aba na ɔbɛsi biribi akyerɛ yɛwura na wabɛyɛ Brekum man na no na ɛno a yɛ nyinaa yɛnim sɛ ɛfiri bɛɛ sɛ anwummerɛ 10 pm hɔ baabi kɔ no videos bi hyɛ ase a na ɛba mmɔnten so ntɛntɛmfidie no so a na video nyinaa kyerɛ sɛ mmeranteɛ bi ahyɛhyɛ no koraa deɛ nsɛm a bɛtɔ dwa ne sɛ mmeranteɛ bi akɔfa kotikwa wi so akɔpagya sɛbi ɔde hyɛ mmeranteɛ bi sɛ wɔn na ɛyɛ Brekum hene na it was laughable menka ne saa san sɛ yɛn na yɛn ho videos ni bi wɔ ntɛntɛmfidie so ne adeɛ na nyame adom yɛn tena ase wɔ ho yɛdi nkɔmmɔ kakra firi Brekum aba na mebɛkyerɛkyerɛ nsɛm nyinaa mu akyerɛ no wate ase saa bere bɛyɛ mɛtumi aka ama wate ase ne sɛ nyame adom bammɔfoɔ panyimfoɔ take over biribiara is under control na wɔn kɔ ɛkɔyɛ saa no yɛnhu baabi a wɔn afa wɔn apɛ baabi afa ya kyerɛ sɛ biribiara yɛ okay biribiara nsi nyame yɛ adom ade hyɛ branteɛ Kofi Asante Korɔbea a na aman hema yie na amammerɛ ne amanneɛ kwan so na wɔte nkonnwa nyinaa gye ne tum no ɔno ɛna ɛbɛdi Brekum akonnwa sɛ Brekum man hene ti brɛpɛm obɛsɔ akyerɛ Brekum man na wabɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura kɔtɔkɔ hene na afei watena akonnwa so na biribiara ayɛ bɔkɔ na saa adeɛ no ɛkɔɔ so yɛ a nam ntɛntɛmfidie so this is it report a yɛagada ɛne sɛ ahemfo mmiɛnsa bi wɔ Brekum a wɔn na ɛhyɛ saa nneɛma no akyi it is alleged sɛ Brekum kontihene na ano no wɔ kɔtɔkɔ fie wobɛkae aberɛ a wohwɛ video no koraa aberɛ a na aman hema abɔ de hyɛ branteɛ no din no na ɔso wɔ nim no na branteɛ hyɛ branteɛ no ɛsɔre a na wɔbaa obɛgyina hɔ akora na Brekum kontihene ka sɛ o ɔbɛkora saa de hyɛ branteɛ na konta no na ɔware ne nua baa pɛn tena sɛ wedi wɔtwa ofuo koraa ma atɔ nkwa mu a wɔn nyinaa yɛ sɛdeɛ a na akɔyɛ ne gye ne adeɛ yes report aba no sɛ Brekum kontihene ka ho bi ɛna Brekum koraa so hene yes koraa so no yɛ koraa no so wɔ Brekum West municipality ɛwɔ the Brekum traditional area but aban mu na ɛwɔ Brekum West na koraa so hene nso ɛka ho bi ɛna ɔhene baako ɔka ho no ɛsɛ kɔ Brekum a nkuro ketewa no baako ɛfrɛ no Ɛsoa no nti Brekum Ɛsoa no hene ahemfo mmiɛnsa yi ɛna ɛtae saa nneɛma no ɛkɔɔ so ɛno anummerɛ n'akyi na ne nyinaa kɔkɔbaeɛ sɛ no na ɔmo nyinaa wɔ kɔtɔkɔ fie yɛ na koraa so no nyinaa yɛ sɛ wɔn ta akyire bi abɛyɛ kama wɔn firi kɔtɔkɔ fie no ano ha ɛna wɔn de ntɛm pɛ so ɛkɔfa mmeranteɛ bi nti video no ehu sɛ mmeranteɛ baako koraa deɛ wɔyɛ familiar wɔ social media no so sɛbi ɔnyɛ de hyɛ but nsɛm bi baeɛ wagye agyina mu abɔ baabiara na wɔdwe sɛ white bi na wɔkasa ne adeɛ ɛyɛ nneɛma bebree nti report kyerɛ sɛ mpanyinfoɔ mmiɛnsa na nanom mmiɛnsa ɛna wɔn kɔfa mmeranteɛ sɛ wɔn bɔ wɔn kyi dɔm na papa no wɔn pagya no sɛ ɔhene a papa no kɔ ahwɛ a yɛ pagya no wɔnyɛ okay because wɔnim sɛ adeɛ wei obetumi anya amane aban amane yɛ anya asɛm ketewa papa no din ne Kwame Tabiri yes report agada sɛ yɛfrɛ no Kwame Tabiri na ɔka nipa nan a na ɛpere Brekum akonnwa na wɔn sɛ na ɛbɛtɔ dwa sɛ nipa mmiɛnsa na de wɔn dwa ato akɔma na aman hema ɛna ɛma na baako so ka ase daabi na ɔno nso ne de hyɛ ɔde ne de hyɛ dwa ato akɔɛ na ɔde kɔɛ na aman hema anye ɛna yɛwura akɔtɔkɔ ne yɛ sɛ daabi saa deɛ a ɔyɛ de hyɛ nko adeɛ a ɔde na bɛka ho nti ade hyɛ no yɛ nan
the this year nine no mu de wo hen na oman hema epes wo yi no na se mu de wo hen e na oman hema epes wo boni din na obetina kunwa so as Berekum man hen oboni din wi a odna ma atenkwa no ma hwɛ sɛ obi ani asɛm bi aka wo ho de a na de etwa ofo am na tonkwa enti wono ko obɛka ho bi e ma ne bɛyɛ nine na saa de hye branch friends e Kwame Tabiri ya ehun sɛ branch bi akɔpagya 100 number no na wɔkasa nine no ti na sɛ bibia kyerɛ sɛ ebia na akontin na obenya na nka saa de hye branch na wɔpɛ no but ɛno de amamani amanye kwan so no enye kontin na sɛ atenko en de si hene da bi de tie ne sɛ ɔmanhema no bɔ de hye branch de din a na afɛ mu atenko ya no boni bɛka sɛ mba vet no mo hwɛ sɛ da bi atenko ya ɔmanhema de hye branch ɔbɔ din no ebia afobuo bi wɔ hɔ sɛ baako wafa obi yire pɛ akɔfo obi yire ne ontimi ne akonya afei ebi kura oyobi a wɔne aban wɔnya aban ama ne aban akɔda fiase pɛ ɛno nso yɛ adeɛ baako a yɛhwɛ sɛ odifuo mu a na no nso yɛde atabere nti ɛsɛ nima bi wɔ hɔ a anaasɛ bi a mesrɛ meka wɔdi dem but mo hwɛ ne sɛ saa kɔdu a yɛka nyinaa no yɛ amammerɛ ne amane ma wɔkwan sɛ no ne adeɛ a yɛtumi de mantam de hyɛ branti bi ontimi de akunya sɛ nyɛ kɔdu bi a saa adeɛ a wontimi ngasɛ bi a kyinkyina asomasi a na ɔbɛntin a ɛbɔ ndin no yɛmpɛ nti yɛmpene ma no ɛni akunya so nti ne nyinaa kɔ so kama yɛ a nyinaa yɛ ho bi na so prɛkopɛ na akontin ne afei na kra so hene ɛna ayɛ Berekum asua no hene ɔmkɔdu Berekum a ɔmkɔpagya de hyɛ branti friends Kwame Tabiri but the bra mpanyifo nya ntie sei na akontin ne kra so hene ne Berekum asua no hene yɛ no a ɛna mo bɔ bambɔfo mpanyifo amane no so esi amra ne de bu man no ɛna branch Berekum branch na bi kɔ akɔ sɛ bi ɔmo mpene ma obi ama yɛ ne ma yɛ nsɛm fata ti branch na bi so kwan feel ɔmo kɔ na ɔmo a ɛkɔgyina mfie so mo pɛ mo besi hene ne ade no ɔmo na obi apɛ ba bi afa ti saa bra mo ka sɛ me say ayɛ course for Berekum a calm has been restored na nyɛ no nko a afi na no matse nkunya ne na ɔmo kasa ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo na positive din kita ho ya ɔmo nyae sɛ asɛm no esi no ɛnkɔnkɔ da saa da bi na no mo ntena sɛ sɛ adeɛ no esi no esi ato ntwa da bi ɔmo be make sure sɛ because ina no din ko no mutu na no kra amena involve a posifo ne adeɛ sɛ bɛyɛ bibia bɛyɛ bɛkɔ et videos na ba abonten de ehu nipa ne bi wom all of the videos kra de so na pontin no otwam na akwa so hene no afi brantie no a ɔmo gyina mu a bisa brantie na bɔdwe sɛ white asɛ yellow ya da bia no ra ɔno nkɔ kyɛ sɛ unhu ne brantie bi ɔmo kɛ ka ho na ɔmo kyɛ sɛ ɔmo ma no mpo ɔmo bɛkɔ so arrest na adeɛ ɔmo a ɛde mmira kɔhyɛ ɔmo nsɛm emi enko bebia emframa ayera enko bebia because there ni nyina kowie kotokofi ya de branch kofi asante krobia ona ye Berekum ona ye incoming Berekum mine ya nchina me ya do obedi Berekum mine there but ebia no because Berekum no asade ya to say branch bi ye na abo ne ho ne ade a na say o ma cause unnecessary fear and panic ti o mu nyina no embra eni ombeti na bibia e because jebusua say ensem ti bibisa o ma bibia ham de ekoso na ye di monkoma ye de asom nyina no enno a na nipa bi ka abo ho bo mu a okoye sa ne man na me kra no se nye sa nye sigine enti eno de eni na so bia and the brab Berekum mabu bibete se na ekoso anfio no obese de wo mpene ma obi meye ne ma ensem fata eti amamra ne amane esan se nyame adom kotoko hene adisan kunya omanhema onyina akɔbɔ de se branti ampo se odi akunya eja kye yura ama atankunya nyina agye atum ama yura so de nsɛm hya mom se omfa ne kɔtena pɔte no omfa ne ba te de no ano munim se de se branti kofi asante krobia ono no munim sɛ incoming Berekum is a twedi amponyankopon yadoma ti ɔmo ntena sɛ ɛna obi a mfa mra nhyɛ ne nsɛm nyɛ ma nsɛm ti mrante no botwi ɛkɔ anfio abamofo mpanyimfo ska obi ɔmo kɔyɛ na wɔn afiri hɔ yes na saa mrante ya branti na body sɛ white no na akeka ho a ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ pagya ɔhene ne ade na ɔmo na adwane afiri hɔ no up to now obi atupi afa agyan ti yedi akyire pa sɛ nananom a ɔmo ɛkɔhyɛ saa nneɛma yase ɛha adwen pa nti no sɛ Ghana ma no mbedi and on say sabio enra ade ye kɔ so kotokofi ɔhene ma akwanya bisa sɛ ɔhene bi obi bi ka wonka obi ase woni hweka nti ye wuranim anom na kontinene na akra so hene anom amaka ne na asua no hene ungina mo so obi ani hweka mo beteche obi ayi bɔkɔ na mo firi hɔ a ani gyina na mo koyi bi sɛ ya on sɛ na no ba sɛ ha hwe koyi mama konya obi kan ka betumi aka
na ne bibi kwa na be ha dwen ampanifo ahwe de ato ye na masodwa ba but preko pɛ nso abɛ bia no minim but asɛ nipa hyɛ da se yɛ hyɛ da nyɛ nneɛma bi ɛmfama nneɛma nyɛ digya and wɔn nim yie sɛ saa deɛ a wɔkɔ yɛ nrɛ ɛnkɔ baabi a but wonim deliberate attempt bi sɛ sɛ ne adeɛ no yɛyɛ nya yɛma no nhwere obiara te sɛ bible mu ɔbaa yi a ɔda ne ba so mu a ɔwuiɛ na ɔkɔtam ne kura adeɛ sɛ ɛyɛ ne ba no ɔnim sɛ ne ba no yɛ nyame deɛ but saa adeɛ a me kura so deɛ mɛma no ahwere yɛ nti bere a ɔhene sɛ wɔn kaa sɛ ne mu nkɔtwa akora no mmienu obiara mfa fa no ɔbaa no a na ɛnyɛ ne ba no ɔsɛ nana yɛnkɔtwam na obiara because ɔnim sɛ nyɛ ne ba nti ɛsɛe ne bɔ a ɛnha no ba deɛ ɛyɛ ne ba no ɔsɛ dɛbi ne wura mentumi ɛma yɛnkɔtwa akora no wodeɛ yɛmfa ma no so ɔsɛ ne ba no a yɛmfa ma because ɛyɛ ne ba yɛ a wɔnim sɛdeɛ abosome nkuro mu haw ne amane siteɛ saa bɛpɛ na ɛkɔɔ so nana kontin nananom a ɛkɔhyɛ saa deɛ akyi nim sɛ ɛnkɔsi hwee but sɛ ne yɛyɛ nya deɛ ɛpɛ deɛ a yɛbɛma instability bi aba na ama nneɛma ayɛ bibi hɔ but nyankopɔn adom the swift response of police for the break kum mabunu no ɔmo hwɛ sɛ biribiara ɛyɛ under control yɛ a sɛsi akɔ a me no kasa me ne kaka kyerɛ sɛ yɛne ahemfo no bi kasa ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo bɛkɔ so arrest koraa yɛ anyɛ sɛ ɔmo na ɛbɛyɛ but sɛ apolisifoɔ because obi ntumi fa mmara nhyɛ ne nsɛm Ghana ma yɛ tene ɛyɛ ɔman a yɛde mmara na ebu nti asomasi a na ɔbɛnten bi ntumi sɔre prɛko pɛ nka sɛ ɔwɔ tumi ɔkɔyɛ biribi ɛwɔ abere a ɔnni nyina so biara nti ɛnam sɛ saa deɛ na ɔmo yɛ ne tia Ghana mmerɛnti no ɔmo bɛtu ho anamɔ na obi bi a yɛsɛ fata bi a ɛbɛbu abɔ no so ɔdi fo saa deɛ ɛkɔ so no yɛde na akɔgyina mmara nim na Ghana mmara no adi sɛdeɛ ɛsi tie nti yɛbɔ mpaeɛ nso ɔhene ka sɛ wɔmfa na Kofi Asante kɔ ɔbea nkɔtena pɔtam na nim sɛ nkyɛ brɛpɛm ne mane mu yɛ no bɛsɛ aba yɛ wura nim na afei deɛ aka biara nso atoa so sɛ yɛa ne yɛhwɛ sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ na biribiara yɛ asomdwe na yɛnsa nkyerɛ mu yie wohwɛ social media nso a aberanteɛ bi ɔno nso hyɛ Ghanafoɔ gye si sɛ sɛ keka ne tirinwi bi keka nsɛm basaa masa ɔn sɛ ebinom yɛ ama no akɔyɛ sɛ akonnwa tɔ wɔ kuro bi so a obiara mmeranteɛ na kyerɛ deɛ ɔsɔ ɔbɛyɛ hene daabi aberanteɛ no menim mu din ba deɛ ɔhwɛ me a amamfa foto mu ɛnyɛ kuro no mu mabunu na kyerɛ deɛ ɔbɛyɛ hene anaasɛ deɛ wɔnyɛ hene na kuro no mu mabunu yɛ adehyeɛ daabi adehyesɛm deɛ ɛyɛ adehyeɛ abusua na ɛka ɛna wotie mu a mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ adehyesɛm nso no aberewa nim aberewa meka aberewa mekyerɛ wɔ hema a ɔne nim na adehyeɛ nti ɛna mo sɛ aberewa nim na adehyeɛ nti wɔn na ebetumi akyerɛ sɛ asomasi a na ɔbɛnten ɔna yɛ me dehyeɛ na ɔmo nyɛ ahenkwaa no yɛ interview ɔkyerɛ sɛ aberewa yi dehyɛ branteɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɛtena akonnwa so ɔbɛyi dehyɛ branteɛ a ɔnom nonofo a ɔnka no ɛyɛ bɛ kasabebu na ɔkan no nti ɛyɛ ɔman hema anaasɛ sɛ ɛbrɛmpɔn so abrɛmpɔn hema ɔbaa hema na ɛwɔ tu ɔbaa panyin na ɛwɔ tumi sɛ oyi dehyɛ a ɔsɛ fata na oyi nso a oyi dehyɛ a ɛkyerɛ bi ɔbɛnom nonofo a ɔmɛka no ɛyɛ bɛbuo nso onyi dehyɛ a ɔbaa bɛyɛ ne so dɔm onyi dehyɛ a ɔbɛyɛ ne hae a ɔmfa ne die ne buo bi ama no ɔbɛyi dehyɛ a onim sɛ otunifo obetie ɛsiane sɛ aberewa mekyerɛ ɔhema ne ne dehyɛ anaasɛ ɔne ne hene ɛte badwa mu a ɔhene bi amaame ne ɔhema ti sɛ ɔhene koraa kasa na biribi ɔno ɔka na ɛha adwe ɔbɛdwa mu a aberewa ne bɔ no sɛ dɛ bɛba asɛm a ɔka menka ne saa ɛkyerɛ ɔhema ɛkɔyi dehyɛ branteɛ bi a ɔka biribi koraa no tia no ɔtia no a ɔtia no naso a wɔnti a na ɛkora naso ɔba nti ɛnyɛ sɛ bi a deɛ mmeranteɛ no bi koraa kɔyɛ no ɛyɛ grounded in law anaasɛ ɛyɛ grounded in customs and traditions biribiara sɛ ɛni hɔ ɛni nyina so biara wɔ mmara amammerɛ ne amanneɛ mu but twɛwboi yɛn sɔre sɛ nea ɛpɛ sɛ ɛwiase no akɔ anim akyɛn saa yɛ a wontumi mfa mmara nhyɛ wo nsɛm ɛnkɔyɛ nneɛma bi yɛn nsɛm fata nti yɛnim sɛ aposifoɔ ɛwɔ Bekum ɛne the Benue region IG yɛman Ghana mu ɔmo nyinaa asɛm video ɛkɔ so ɔmo ho bi na ɔmo ayɛ saa ɔmo nim anim yɛ a ɔmo ne ɔmo di na ayɛ nsɛm na hɔ kyerɛ biribi nso amfa mmara ankɔhyɛ ne nsɛm ankɔyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata deɛ nim ne nim de ɛwɔ mu so na ɛwɔ mu ɛna yes nti no so yɛ mmeranteɛ no bi nsɛm ɔmo ka sɛ o yɛ mmeranteɛ wei ne yɛpɛ no daabi ɛnyɛ mmeranteɛ ne si hene wɔ kurom saa mmeranteɛ no a n'abɔdwe sɛ white no so ɔhwɛ me ahontie ne yie ɛne mmeranteɛ bi a ɔmo ka ɔmo kɛka sɛm masa tie ne yie no korɛ ne sɛ ɛnyɛ wo de hyɛ mmeranteɛ no ɛnyɛ wo na ɔsi hene wɔ kurom because bi a ɔde hyɛ mmeranteɛ koraa bi a kuro no mu ɔba bɛtena ɛna abɛdi wo pɛɛ bi na ɔna abɛkyerɛ adehyɛ abusua sɛ ɔmo fa so sɛ ɔbɛnten nsi akonnwa nti ɛno no ni nyina so bia nti obi ka saa asɛm no a sɛ o ɛna kuro no nyinaa yɛsi wei ne yɛpɛ no ti na no sampa deɛ bi sɛ o nipa no bebree sɛ ɔmo pɛ sɛ ango dua daabi ɛnyɛ MP o sɛ ɛnyɛ nipa bebree sɛ ɔmo pɛ wɔn a ɔkɔgyina MP anaa assembly member ne anaa unit committee chairman ne ato aba ama na ɛne ɔkɔ aban mu because nipa bebree sɛ ɔmo pɛ
tina aban mu ye mrakuni aban ni nyansem ni ade yesi da bi se obi ehwe na opese opre dibire bi a obetimi akogina ne ato ne so aba ti se osi kuro no mu mrantie pe wa asem na akogina MP ana DC kura no say assembly members na beto the amount nyom na ti we na se kuro no mu mabu na mrantie pe wa kogina MP kogina assembly member na ye ntoma ho ehwo na majority carries the vote na wo but ewa ti sisemu die sremika ewa di sisemu die enye se bi a prekope na ho mrantie no kuro no fo so mo pa abrantie we tinchina ye there bi entisa ti breku mrantie men chim ye ne entiase nye breku mo kwa Ghana mrantie attitude ni ya ka memu ha ene asante memu ha de enye se bi a mrantie se ye parent ti so mo de akunya ene wa nya adwuma sa da bi ene ye baako secondly nzanu bi ya bi so kan se o na breku man na okwa akura da se Dr. Mankona de wo okwa akura ya afi na de brantie Kofi Asante club ye be adeni a na breku man him ote akunya sa na akoso ya ame ahene ni nia ne oman hina okwa akura enti se na ni nia ne oman okwa akura ndi a wo ma dibi e wo se kofa foforo no dibi because omu na ya busuan baako be so omu maame asene dibi a enko nia foforo no so asene bi abusuan akra me nim ne se wa Asante memu ani aka memu ana ya akunya die no enye rotational yes ebia you might not like it say said you need to but no kre ewo ya kan memu ani Asante memu ana ye nkunya die no enye rotational say ebia maame we madi bi a e wo se firi wo kɔ faforo na maame we so madi bi we so di bi a wo se firi na kɔ faforo na maame we so da bi e wa kan memu ana ntesa I know so okɔ bi enough in some part of Ghana omo de rotational but no ye omo a omo ye gate on so okɔ no ye gate bi a ho anwan gate ntisa gate we di bi a e wo se ba the other gate no so di but as akan memu Asante memu de ntesa enti omo aka o na breku man okɔ akura ni nia ne omo ahema e na omo ahema special de ni nia betia kunya so no enini na so bia wa kan ne Asante amamre enini na so ta enti fine ne bia edu bia I understand the sentiment of people but the any mra amamre ne amanem ne ni mo enya amamre ne amanem ne na obi besesa so enti mo ma ye nti asesa oman hima so far as that's your oman hima de amamre nche se ono abrewa on go to me say obo de dishe brantie ya opeso ne betina kunya so ti ti ye ti asesa I'm very optimistic say be boy na unnecessary argument bi ne nyema bi wa yamfa yehu shema ne nkofa ha ne amane bi ama so ti yesa bekum adisi abusuya Asante Asokore adisi abusuya mu firi okopie bekum no omo a na ye dan ya mu ba ko bi di akuya ti na yemfa akoma panya don time chi now is it even not I mean ironic say otie na bekum man ya obed di dia even Kofi Asante krobia okwa Asante Asokore so man na susu bi krobia Asante. I mean, it should show you the connection, the relationship. It's the end crabra. We come at Senkunya by your enemy. Mama, you refuse na Asante Asokore my hema. Na oh hobby. Yes, Asante Asokore my hema. No, it's not hobby. Sounds na Asante Asokore or my head see a name. And that's to be crop be Asante see a name. Whereas I think it's Asokore country as any fine. Not all. See, ye fin somebody be as a say, boy na yet tumpon. Because Asante Asokore brekum Kofi Asokore we still written Asokore mampo we na ye corner this year o me ya ade baako o mu na ye busua baako ya yenti until we just have to accept the fact say the be ya yin na ye betime tumpon na nyeme bi wani kwan say dey am ship men ko for ha na amane bia ma ntia busua we dey kakra ya abeto ya de person nti this branch mo ko pagya 100 de felu Kwame Tabili oka this year na ya na e pre akunya no ho bi na report ni se konti hene ene kura so hene ena bekum aso ano hene omo ne kope ko share man tia so mo kope ya benyame adom bra bekum man tia do na tese pasabase ni pa bi akosha ahemfie so mo be pagya wa hene ni ade no omo ye swift ekọ enye omo nko a afei opposing panifo ni ade to na mo nko no ma omo ko na omo kura so mo pagya hene no mo dwane afi no ya sabe security take over be bia ya okay enye no nko na nanom kyerese nanom de bekum joy sa cancer kyerese sa nipa ya branti a ihu omo videos mu ni ade omo ko share sa na emechi all man nto omo make sure say omo mani police obe coordinate na omo make arrest so de be ya ekire bi obi so tie kire won say mentimi so rempa mbran ko share mesem sa de bekum ko na okwa ya te ho abakosem yenim sa de sitie sa Asante Asokore ade hye ya kotoko hena na bo ade hye problem mo motena ye ti ba ne say na prekope
abrante bi bɛsɔre sɛ mete Brekum kuro na me na mbɛsi hene nti saa mmeranteɛ no wɔn nyae saa nneɛma no rastaman yi ne ho a kyɛ sɛ wodwen ho a wonte ase nsɛm bi wɔ hɔ a ebufu but meka a memfa so bɔ ɔmo mmeranteɛ no bi kɔsi nananom bi ama n'akɔ akɔyɛ sɛ asɛ ɔmo tu mfuturo gu mmeranteɛ no bebree ni some of the utterances from nananom bi ɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a yɛ ana ɛmoa ti na ama abɛdu baabi adwiri ti aberanteɛ bi gu ate baabi a ɔhunu sɛ deɛ kuro no akonnwa tɔ adeɛ dodo na apɛn na ɛbɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔhene daabi bagye nyinaa anim sɛ nyɛ saa nti ti yɛanka no kora nkyerɛ yɛn ho a kyena bi saa nneɛma bɛkɔ so saa ti akonnwa tɔ a ɛnyɛ nipa akuroma no pɛn na ɔsɛ ɔbɛyɛ ɔhene daabi ɛyɛ deɛ ɔman hema aberewa ɔhema a ɔkuro no mu deɛ hia sɛ nipa no yɛ de hyɛ ɔde hyɛ no ɔbɔ ne din no ɔsɛ fata nko ara deɛ a na ki atena nkonnwa no hwɛ na sobo amerika yi sɛ wafa obi re afei sɛbio mesɛmika wɔmfa nkyɛn wadi dɛm anaasɛ mpo wafa obi re wadi dɛm anaasɛ bi a wakɔ afiase wayɛ bɔne bi ama no akɔ afiase pɛn sɛ wohwɛ saa nneɛma nyinaa no ɔni fu mu a biribiara nsi kwan sɛ ɔntumi ni akonnwa sɛ nipa mmiɛnsa pɛ na ɔkuro nkɔ apɛ no a ɛno deɛ yɛade hyesɛm ɛnyɛ electoral gains anaa biribi saa yɛnka sɛ dodoɔ no asɛ ɔmo nto aba ma so nti yɛte aseɛ saa ɛbɛboa yɛn na biribiara yɛbɛkɔ nti yɛmfa mpem a nyame adom biribiara sa atɔ fam bio from Brekum a ɛbɛba deɛ de abɛsɔm nti a huge congratulations to this branteɛ Kofi Asante Korobea yɛma Kofi Asante Korobea mo ɛne deɛ ɔsɛ nyame adom twɛdi ampa onyankopɔn no ɔban hema abɔ ne din atenkonya obiara sɛ wɔni asɛm bi aka obiara taa akyi kɔtɔkɔnyɛ nso agye n'atom yɛ asɛ yɛde n'akɔsi apɔtam mu a ɛnkyɛ kɔ wabɛsi biribi ɔbɛsi biribi akyerɛ Brekum kuro no anaa Brekum man na waba Kotokofi abɛsi biribi so yɛakyerɛ wura Korobea Asante kɔtɔkɔnyɛ dodo biribi na ɔne de Brekum asɔkɔre kuro no ahyɛ ne nsa meka sɛ Brekum asɔkɔre a na ama ahema akyerɛ sɛ Brekum kuro no ankasa din ne Brekum asɔkɔre nti wɔn nkrataa mu ne adeɛ nyinaa biara yɛ Brekum asɔkɔre ɛsiane sɛ bere a kɔtɔkɔhene adarom a wɔn firi Asante asɔkɔre kɔnafoɔ bi firi Asante asɔkɔre na kɔtɔkɔhene dom ma wɔn Brekum a wɔn tenaeɛ no na wɔn pɛ sɛ wɔn akyi bɛyɛ nti wɔn de din asɔkɔre no ka wɔn din sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛhu sɛ wɔn firi Asante asɔkɔre koko president kurom ɛna wɔn aba abɛtu baabi a wɔsua saa bere wɔn atwi na mpo koraa deɛ kyɛn sɛ wɔn a wɔhyɛ saa nneɛma ase a mekyɛn nananom mu a ɛyɛ alert sɛ wɔn na ɛkɔ hyɛ saa nneɛma ase ma amantie yɛ sɛ ɛsɛ bi sɛ nyame ampata na makunya na mode atwa so o Mr. Emeka because ɛdɛ di kan atenkunya no ba yɛ anim na anu ya nso na ɔtwe mmienu a ani asɛ na ama yɛ makra de ɔka sɛ Brekum kontini wɔtu afiri akunya so na akɔtɔkɔnyɛ so da bi ɔpa so wie nti wɔn nyinaa nka mu na bibi anya bɔkɔ nana nti wadaro ma akɔtɔkɔnyɛ na adaro ma ɔman yɛ ma so wɔtu so da bi ɔpa so wie mu nyinaa mo nka mu ya nsɛm a wɔka wɔ hene anim na o ewura de se banje kwa yɛ makonta na akɔ du pɛko pa ante na na so ma nkwa akwa ma obi influence na akwa so na wadaro ma ɔsna na ama hema akwa ɛka asɛm bi ne ade ya ni na kɔtɔkɔnyɛ so da bi asodwe nti mu na mo nka bi na mo nyɛ ɔsna ama hema sɛ ɛnsɛ ufiri France asɛ ba bi sa ani na wɔn sɛ da bi ɔdɔ ne nka bɔ mu nti mu na mo nka mo na mu na mo amakɔ no ntompo nti we nyina bɛyɛ na yɛyɛ ne sum na so nie wadaro ma bɛdɛ na yiyi ɛne sum na so ɛnkosi hwee ɛnsesa hwee ɛna yɛ mframa mo yɛ twɛm kɔ ahoroto gu yɛ sɛ mbra na mo bedidi ɛbɛ madaro ma nneɛma bi wɔ hɔ a mo ma yɛ mma kwan ma mmeranteɛ bi ntena baabi na ɛde wɔ yini ne ɔhaw ba so ti misrɛ mo obusuanteɛ mfa mpem a de nyame adom biribi atɔfo bi ɛbɛsan ba yɛ da bɛso mo kae sɛ yɛtɔn fie wɔ atwema yabe yes yɛtɔn fie ɛwɔ atwema yabe wɔ Kumase nti wɔne gye ho a ɛyɛ 4 bedroom house na afa namba no atwa gu ɛwɔ video n'ase no afrɛ mo na ne ɔmakasa no biribiara akɔ yɛ di ama nkɔ so wɔn hwɛ by Grace TV bɛpɛ mi bɛhyia makra bye bye